Boni ani de kwaso menche ho no. Natumi nsa frɛ ya de nyina. Osofo pani a wɔyɛ sankafo nyina agya. Da no kɔre gidi asɔre no. The whole world war. Apostle Michael Kwadwo Frimpong. Apostle Michael Kwabena Frimpong. Bonsam kasia pa beshe ya papa 24 mumfa nyombi enye ya papa Kwabena tata babra obese fidie mudi nyame asimambre medase Emra osaye porona na riye oriye yuwa ayano kra pepe bobwe na trebo osaye bobwe na no na siwande ayine gripe mami Amen. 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 Adwuma me ma adwontofo etu yi yatuma enobuam Amen. ene new koforia Yes. Oh my motuahu obonsam anka Yesu hira Bonsam kese pa wa ha. motuahu me se motuahu sanhyiamudie ne sampaibo a eti sei enipa epe ahemfo a epe nanka yabeye no krom no enya no bi ni moni na monwe ho Ampa. mo mesre Yes. enu se mo ho pofrimu a asoli tu enu obesi mu mfimfin. Amen. Bonsam anka Yesu. Bonsam kese pa wa ha. Clap for Jesus. Na mami nai asafui edika kanchiro Kasa. Amen. na asori eye honhom asori Amen. men kan honhom tiawa honhom ni ye mienu ya wo honhom fi Yes. ani ya wo honhom kronkron Amen. asori eye honhom kronkron asori Amen. Amen. enuti kroya asafui ni dwumadie wei na sase yantam ya beto mu ntami senka modi mu hu hyem ana mo gye asori ofeso a
Oh, Munshrai Bibri. Amen. Munshrai Bibri. Amen. Na asori we me chira wo say eya honhom kronkron asori. Amen. Yamasta yedi na chi no wo ye honhom. Amen. Wo ye honhom. Amen. Anya honam ni moja na wo no. Yes. Na na subo mu no so sentreni apie. Papa. Enti asori we eye honhom asori. Yesu din mu. John 4:23. Yohane Asempa Yanko. 89 Ai. enchemu aduonu miensa. What's it there? The gospel according to John 4:23. Aha. Na ebere na eba Every neighbor. na edu Na every na do any. se no kware asorefo Say and quality sorry phobia. eba sori agya no. Ebe sorry yen ready yesu. Onyango ponti asefo no. Honhom ene no kware mu. Wo bon sama kan nyame hira. Bonsem kese wɔ ha. Obi se honhom asori. Me nko bi da. Na wo be ko honam asori. Dabida. Wo be ko honam asori. Dabio. Yena ready yesu. Wo ye honhom. Papa. Eni ti obi di na chi no kura mu a. Na honhom kronkron no adware no. Amen. Tete beni kasa kire yen se. Kasa. Abo ni kwa kokwa yenti. No de no ho atwitwiri sie. Enti no kwari gidi asafo. Ye fi empani so. Ebesi ye mofra so. Ye de ho atwitwiri ye na Awurade Yesu. Amen. Enti honhom ni bi abetran ye mu. Amen. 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 Odofo awutia mi. Ye hwe Yesu Kristo mfiase na wo. Matthew 1:18. The gospel according to Matthew 1, Eh verse the number 18. O se de. Yes, wawo. Ai. Na said yes Christ wo tie ni. Se de Yesu Kristo na wo tie ni. What ni na Maria ma Joseph awade. Wodi ni na Maria ma Yosef awale. Na wonya nhia mu Na no. ebra wonya nhia mu no. Wo ni so wani de fi hu konkunu mu. Bon sama Yesu sa. Bonsem kese wɔ ha. Amen. Me say young papa no ye honhom. No kwasem. Na Ni tu aso no. ai Na ni ku Joseph say. eh Ojo nipa o nipa tene. Na on pese ogu na ni ma se twam nti. eh Oboni tim say. eh Obeja no kokoam. ebisa oba wa wale ne foforo Onka no da. onka ne da na wotutu ntasuo Yes. wo fifi Yes. be mani ye be machine ompese ogu Mary egu nanim ase etu oboni tirimu pose Obeja no kokuom. obeja ne kokom Yes. yango baba Matthew 1 verse 20. wo se de Na ojiji ye hu no. na ebra wo dwi we hu apekwan obefa so agya no Sure. ai Awurade bofo bi ni ho kyerɛ no daeɛ mu awurade sɛ bofo bi yi ho kyerɛ no daeɛ mu sɛ Ahem. Joseph wei Joseph David ba David Bay nsuo ensuro sɛ wobɛfa wo yere Maria ba wo nkyɛn na na deɛ ɔnyim no Ahem. ɛfi honhom kronkron mu Obon sama Bonsam Bonsem yie. kese pa wɔ ha. Enye kese pa. Amen. dia onyam no ɛfi honhom efi kronkron hu grogrom saa Amen. enya dwama bi ne wabɔ dabi amen amen Matthew 3:13 Matthew chapter 3, ai verse number 13. what's it there Atifi ntwɛn sɛ Yesu asubɔ. ah yanko Ɛna Yesu efiri Galilea baa Jordan ho. ena Yesu free Galilea ebe Yoda nkyɛn Yohane nkyɛn sɛ ɔmo na su. ɔmo na si Na ɔno deɛ osi ne kwan na sɛ abira a obedu yɛ no osi ne kwan mmom na ehia me sɛ ɔbɔ me asuo. me mbom na ɛsɛ wo Yesu me ba wo nkyɛn ma ɔbɔ masu Ɛna woba me nkyɛn. na woba me nkyɛn Na Yesu ɛsɛ ne sɛ, aha seesei deɛ aha ma ho kwan. ma ho kwan Na saa na ɛsɛ sɛ yɛhyɛ tirinwi na nyinaa ma hyɛtiri nyinaa ma ɛna ɔmaa ne kwan. ɛna ɔma ne kwan Na ɔbɔ Yesu asu wieɛ na no. ɔbɔ Yesu Kristo asu wie no Ɛntɛm a ɛntɛm a ofiri nsuo no mu no. ofi nsuo ni mu no Na hwɛ hwɛ ɔsoro bie ma no. ɔsoro bie ma no Na ohunu Nyankopɔn honhom sɛ ɛn esiane sɛ aburuburo ba ne so. wobɔ nsɛm a honhom Bonsem kese wɔ Amen. ha. wɔhu sɛ ne na wɔte Yes. wɔhu sɛ ne nasu bɔte That's right.
Na kasa bi bie. Na sɛ ɛne bi firi soro kaa sɛ Ɛni bi firi soro kan sɛ. wei ne me dɔba a wɔsom ani enti montie no. Amen. Amen. Asafo bi wɔ ha. Na wɔntie Yesu Kristo asɛm. Yes. Na wɔntie mpanin asɛm a yɛnam twerɛ kronkron so ka. Wonyɛ Yesu dia. Wonyɛ Yesu dia. Amen. Ɛno nti honhom kronkron no yɛbɔ Yesu asu ɛwieɛ na ɔpa atorɛfo dumienu maa ne ho. Ɔnom nante akwan nyinaa mu. Meka ne dwumadie ɛnan na mede m'asɛm atoa so. Yohane Sɛmpa ɛti nkurunkyɛmu adi kan. Yohane Sɛmpa Eti nkurunkyɛmu adi kan. Wɔse deɛn? Onifrani bi ade hunu. Enti onifrani bi mete maame sɛ wote ha ɔyare bi ne ɛha wo adwendwen bi ne da wo so awo na wonwo me sɛ asɔre yɛ bɛsi ha yi ha abɔne ne nyinaa bɛwo. Amen. Yes. Ɛberɛ asɔre yɛ bɛsi ha yi abɔne nyinaa bɛwo. Amen. Na abɛnfoɔ nyinaa bɛwu asomdwem. Amen. Nhyira nka Nyame daa. Amen. Yɛnkɔ baba. Yohane Asɛmpa ti nkurunkyɛmu adi kan. Wɔse deɛn? Onifrani bi ade hunu. Onifrani bi ade hunu. Na ɔretwa mu no. Yesu nsɛnkyerɛnne no bi nie. Ɛberɛ a wɔne n'asuafoɔ no atwa mu no. Ohunu onipa bi a. Ohun onipa bi a. N'ani afirafiri na wo. N'ani afirafiri na wo. Ɛna n'asuafoɔ bisa ne sɛ. Ɛfiri sɛ yɛwo na ohun adeɛ da. Yɛnkɔ. N'asuafoɔ bisa ne sɛ. Ɛne n'asuafoɔ no bisa ne sɛ. Rabbi. Rabbi. Hwan na ɔyɛ bɔne? Hwan na ɛyɛ bɔne wei? Wei anaa n'agya? Wei onifrani anaa n'agya. Anaa ne na? Anaa ne na. Sɛ ɔwo n'anifiramu yi. Amen. Amen. Yesu mmuaa ne sɛn. Ɛna Yesu bu asɛ. Ɛnyɛ wei anaa n'agya? Ɛnyɛ wei onifrafoɔ no anaa n'agya. Anaa ne na? Anaa ne na. Ɛna wɔyɛ bɔne. Ɛna ɔyɛ bɔne biara. Mmom sɛ Nyankopɔn nnwuma bɛda adi wɔ mo mu. Amen. Amen. Yade na da wo so no. Sɛnea ɛbɛyɛ na asɔre abɛtim ha yi. Yes. Onyankopɔn ne onyam bɛda adi. Ama wɔnya yaresa. Amen. Na wɔdi adanseɛ. Amen. Ɛde akyerɛ nnipa nyinaa sɛ. Amen. Onyame ayɛ bi. Amen. Bɔ nsɛm anka Yesu. Bɔ nsɛm kɛseɛ paa wɔ ha. Ɛno nti Ɛsɛ yɛn sɛ. ɔka kyerɛ n'asuafoɔ. Sɛ adekyeɛ wɔ hɔ yi. Adekyeɛ wɔ hɔ yi. Yɛyɛ deɛ ɔsoma yɛn adwuma. Yɛyɛ deɛ ɔsoma yɛn adwuma. Na anadwo bi ba. Anadwo bi ba. Obi ntumi nyɛ adwuma. Obiara ni wɔ obɛtumi ayɛ adwuma anadwo no. Na mewɔ wiase yi. Na ɛberɛ a me Yesu mewɔ wiase yi. Mene wiase hann. Me ne wiase hann. Ɔkaa saa no. Ɔkaa saa no. Ɔto ntasuo gu fam. Sɛnkyerɛnne yura. Ɔnam sɛnkyerɛnne so yɛ anwanwa adwuma. Amen. Ɔno na ɔnam nsɛnkyerɛnne so yɛ anwanwa adwuma. Wonderful God. Onyame bɛyɛ ɔho nsɛnkyerɛnne yɛ anwanwa adwuma ho. Amen. Oh, grow, do you Ɛduro yɛ nnwuma. Yeah. Grow, grow, grow. Yeah, do you know? Yeah. Oh, yeah, do you know? Grow, grow, grow. Yeah, do you know? Grow, grow, grow. Yeah, do you Yeah, do know? you know? Yeah, do you Amen. Nsuo bɛn mu nka mo de maa mi. Onyami watumi o. Ọ̀gánsá nsuontọ́. Nsuontọ́ yo. Nsuontọ́ yo. Onyami ni o. Wiye mu nya no sakra na. Eti daisu. Eti daisu.
Amen. Yes. And no quality asaf. Eddie, I want you to yes. Now what tin whom could be a man? Hey, Mr. Motu. Amen. Bonsam. And then if you pump for one, I will name the canano. And now, if you pump for anyone, I will name the canano. And now, anyone you name the friend in a kind. Now, when we saw yourself one kind, I say. And you win or 2 hours less than I did. And you win no 2 hours less than I did. If you didn't see 1 year, if you saw your no one, if you see and so on, if you say I was sent on one say, Meneno, Bonsam or no, Bonsam. Meneno. It's Rankayamida. Amen. I want no one. Sir, Menana Miss Radian. And I'll catch it and say, I then a wound idea. I don't know any secret. Any secret. I know can't say. I know what can I say. Aye. Only baby or friend, yes, you know. Aye. On no put all dot here. And what this is a many ones. And no catch it and say, Quartadia silum. Aye. Nako rosso. Aye. Me call rosso me buy. Aye. And I feel Mehunadi. Ah, Bonsam. Amen. Matthew Sempa. And Krum. The gospel according to Matthew 9.
verse 20. What's it? Or baby, so I have a certificate. Emma. Mudi. Yes. Amen. Or baby, I had a sa. Say yes, sir. Emma be area. Emma, Mabaha. Mudian, Mobone Bayan. Yes. Amen. Amen. Jacob Baba. Matthew Asempa. Aye. Eti yankono ya ka edionu. What's it? Na he. Aye. O baby e moja tunu mfinhye dumienu. Dumienu. What's our Canadian? Oh. We are in a Demiensa. A moja tunu mfinhye dumienu. Yeah. Moja tu nko a. Moja tu nko a. Aye. Hwemo kwa fichire 6 days in 7 days. We are here saying we are. We ha. We are ha. O kura won titi ho so. Now obi a e moja tu no Dumienu. Mfinhye baako pore dumienu. Your fears. Ansanchene uraba. Waba. Wankoma no. Yesu aba. Sa. Yesu aba. Sa. Yesu aba. Yesu abo mubro. Yesu abo wabo. Yesu abo mubro. Yesu abo mubro. Yesu abo Amen. The gospel according to Matthew 9 verse 20. What's it? Na ho. O baby e moja tunu mfinhye dumienu. What's it? Ofa na chitin sabeka na taade ano no. Hi. Ana o kan tim say. Mo amaban. Aha. De onyame hwehwe fi nchen se obenya gidie. Amen. Bonsam gidie. Bonsem. Na onyame de bibi nya no yona. Yes. Se wo agidi se Yesu ebetumi aya obeya manabro so. Amen. Yananti anadwini na Yesu yenya Yakubu Frimpong.
Amen. Amen. Ya nanti na dwi nyina. Yes. I don't form what dimanim. Me ba kan. E kan nan no ho. What dimanim. Me hwe ne nya na majan. Amen. Amen. Me ne mo ana eto. Sa. Me na me kan se Yesu abamonto. Nti me na me kan. Sa. Aha. Asempa no. Jama jo chema yen. Wo se de. Enkunu yeyi mu aduonu baako. Wo se de. Enu oka ni tinim sa. Enti okan ni tirim gidie na me ka sem ni ni o. Okan ni tirim se. Sa me de me nsam ka na taade anko a. Yesu ba. Me ho ba ya me den. Me yare e de. Ma chie. Me hu ne ma nyina asa. Sa. Oje nkwan ya bai. Me de me nko so mo mpa ye ma me. Me de me Na nsa. do gidie se. Sa me de me nsa ka na taade mu ano a. Me ho ba ya me den. O bo nsam ma me ho ya. Bonsem. No. Sanchani raba. Sanchani ewura. Yes. Onyame a obo suru no oba asase. Kasa. Asase ya ya beduru sei. Eye nyame dia. Pa. Enye tumi bia dia. Yes. Tumi bia ni kwan so be ye dwuma ha. Yesu aba. Yesu aba. Amen. Janko baba. Na Yesu dani ne hu no. Enti Yesu dan ohun no. Anu oka say. Yes. Na so de ne second no ohun say. Bibia hwi. Wodani nani. Anu oka say. Anu oka kire ababa wa ne say. Ababa e. Ababa wa. Ma obunto yam we. Ma muto yam. Ujidi aje wo. O bon sama ni Bon dia. Amen. Ujidi na je. Amen. Ba hu jidie no. Ayeka. Mami. Ujidi say. Onyame nam. Ya di fu esu ye ho adwuma. Ye ho nsenkyereni. Na ujidi say ebekwa. Yare ni betu ayira. Amen. Ohaw ne beko. Amen. Boni ne beko. Amen. Amen. Obewu asundwem. Amen. Da gidi animu a onipa bi ntimi nso e. Ese de obanya nkopon nkyɛn ni sɛ. Ogidi se Ogidi sɛ wɔ hɔ. Amen. Wɔyɛ wɔn a ɔhwehwɛ n'akyiri kwan nyinaa. Atiafoɔ. Oh, mo. Amen. Maria, my free man so. Amen. Mami nkɔ mmarima hufuo bi. Yes. Aye. Mmarima hufuo bi. Yay. Matias Sampa nwɔtwe. Aduonu mmiɛnsa. Matia sempa. Ɛn. Eti nwɔtwe. Enchemu aduonu mmiɛnsa. Wɔsi deɛ. Ehum asebre. Ahum asebrɛ. Yes. Yɛka hum a mframa. Pa. Mframa asebrɛ. Yesu na ɛbɛyɛ. Amen. Shanka nyame da. Amen. Nsɛnkyerɛnne nyame a ɔnam nsɛnkyerɛnne so yɛ nwanwa adwuma. Yes. Ɔdɔbɛrima no ɔkofoni no ɔtɛmfo no adiifo ne nkɔnhyɛfo mu panin. Aduonu so safehene. Amen. Onimonyamfo no agbaasini. Amen. Ɔdwemfo nyansafo Yesu. Amen. A ne nkutoo ne hu ntafo ayi mu. Amen. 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 Wadinuma. Samu abakonya kupra wadinuma. Esaminti yenti krasi akwadi ni udufia na koba mani ya chire chikafo emame. Adokulu wango. Amen. Amen. Menomu wadwumayɛ. Matthew 8 Wɔsi deɛ. verse 23. Aha. Na wosi kuduo no mu no. Ɛbrɛ a na Yesu ne n'asuafo ne si kudo. N'asuafo ne di n'akyi. Ɛna odi kan kɔtena mu.
Bible says I crown any team or there. Yes. And in a team for any dinner. Nashe. Aye. And who can see me to Poneso? And from a cassia be true or Poneso. And Master Chibu Bakata could one is. What you want? Obebo. What you want? Obebo. Say yes, you are my what you want to wine. Obieno. A crane able to eat. Yea. And from any in a question, now yes, what that. Well, yet, my no bread. Yes. Into a fruit for no Or die. or dark or do him. Yes. And then that's your for the venom. Ready. Yeah, you ain't too. The one thing. Yanko Baba. Obanin Benyanin say. I know about the chain. Benyanin. And Benyanin. Eurade. Gien. Naya. Oh, bon, some my use. Oh, bonsem. Yeah. And was say one say. One man, you bayra. No Hassan. They are never question. As young for in your name said, yes, you better marry. Amen. Peter, and when you know, oh, my come when you know, Moya do me, Yea. about go for him, my day. It's Rankin Yamida. Amen. Yanko Baba. And was say one say. And was saying, it said, More Mujidius. Mujidius. Adena, a who Mammy, say. Amen. Papa, Mojidi, and Yakasia. Amen. As you have for Nabu. Upon as Rochina Noyadi. Papa. And oh, sorry. More Mujidius. More Mujidius. Adena, who come say. I didn't know who comes, sir. Or sorry, Tatian from money upon. Or sorry, Gina. Only any in you ever seen some to see. Could honest. I know, sorry, Gina Bacoso. Or Tatian from money upon. And now, who may be a side dear be musi, you know, Kitter. Not as watching nearby. Yea. Not as watching nearby. Yes, you say, as watching we are stubborn. Ain't you? Tatian from money upon. Or Tiatia and Framano and the Pono. Actually, upon it, say, Po, Yeti. Na a yeti. Bonsem. Amen. The Commander General, Wakasa. Na a yenipen in one. A bay on one. And now fair what I Oh, cry now in the home, make a young one. A Yawonia, oh, yes, you're for the young one. And all kind, say. And all kind say, Onipa Ben Onipa Ben cry. And I'm from money upon. And I'm from money a pumpo. Amen. Shanka Yamida. Amen. Now what's it? A woman there. A woman, yeah, a
Yes, you're funny one. If you're serious, one. See one more day. What in this I cannot tell. What in friend in what's in your Wonderful. Amen. Sir, unim babia. Yesu man nsaso ewo ho no a. Efri sabre ni bedru ne. Tumankoma. Ehwa so che mubo obi. Amen. Wonderful. Wonderful God. To me we are no. Powerful man. Opono bo fa ha. No abofa ha. Yes. Pono kra so Yesu. Sabe. Pono osro Yesu. Yes. Obia ne ho. Oni se wo fa ha. Asembeto no. Oni ho kra huhum bi na ho. Asemi beto no. Enti pono e fa ha. Na fa ha. Je Yesu man nsaso. E be ti ne. Eho ye din. Bonsama Yesu. Bonsama Yesu. Amen. Ensanchani ura no. Amen. Amen.
And Sanchani Rabba. Oduman Kumano no. Wonderful God. Oduman Kumano no. Amen. Amen. Wait in your breath. Yes. A brass, some near cotton. Yes. When you're mere Kenya and a home, Amen. I'm a deep for no day and such a neighbor man penny for. Amen. I want more bay. Amen. The Ninty. Monfa whom you've been to from Kakra. Now may sound such an mind. I now in Twasso. Only Baba grown, the end no more. Only Baba in the end of the Only Baba grown, the end no more. Tatakuba for the end of the I no grow, only Baba grown, no Kazama was what yet.
yɛbaa yi asɛm a mebɛka ho adi nsɛm aba bebree mpanin yam hyehye yɛsuro yɛsɛ mo hwɛ asafo no so ma yɛ na sɛ ɔhaw bi anaa wɔtaa bi ɛba asɔfo yi so a ne yɛyɛ ne dɛn enti ma me mmɔ wɔ amanneɛ ɛnɛ ne nansa a Yesu Kristo kɔɔɛ Yes. ɛka asuafoɔ na ahokyerɛ kɛseɛ bi ba asuafoɔ no so Yes. ɛna ɔyɛ wɔn adwene sɛ Obɛkɔ mpata yie. saa na ɛteɛ deɛ a Obɛkɔ mpata yie. yɛbɛtɔn yɛn ahodeɛ nyinaa na yɛde abɛgu Peter n'ase Amen. na wakyekyɛ mu amea de a atoa nyame adwuma no so asomafo 17 num Amen. Acts chapter 5, ɛhɛ verse number 1. ɔse deɛ Ɔse atorodie ho asotwe. atorodie ɛho asotweɛ atorɔ asɔfoɔ no bebree adane atorofoɔ atorodie ho asotweɛ yɛnkɔ baaba Na ɔbarima bi a ne din di Anania. Ɔne ne yere Safira ɛkɔtɔn asase bi. asuafoɔ no ahyiae table ho ɛna ɔmo kaa sɛ momma yɛnkɔtɔn yɛn nsase nyame aboa yɛn yɛanya agyapadeɛ saa duru yɛayɛ nkwakora nti momma yɛnkɔtɔn yɛn nsase a yɛwɔ no ɛne yɛ agyapadeɛ ne yɛmfa mɛtoa nyame adwuma no so na Yesu ayefoɔ kunu ne kɔ Yes. ɛno nti ɛde ahokyerɛ kakra ba ɛna wɔn nyinaa ɛfa adwene no sɛ yɛtɔn a yɛde sika no nyinaa ɛba Yes. nyankopɔn ɛhwehwɛ sika mu a ɛwɔ asɔre mu a wɔka se wɔ okun sɛne Anania okun no a ɛbɛka kakra bi ne sikasɛm Yes. sika no abɛdi sɔfoɔ hɔ sika no abɛdi sekretary hɔ Yes. sɛ bɛyɛ a bɛba Akoya asem. yɛnkɔ baaba Na wɔyiri tiradie ne bi sie. nti bere a wɔn nko a wɔn kɔtɔn wɔn asase no ɛna wɔne ne yere fa adwene ne yere sɛ na mi wura yɛde sika nyinaa ɛkɔ yi yɛkɔ ba yɛbɛdi deɛ ɛna wɔn yi bi si yɛ Na ne yere so nim. ne yere nim asɛn sɛ ɔne ne fa apran yɛnkɔ Na wɔde ɔfa bi bae ɛde begu asomafoɔ no n'ase. ɛna wɔde ɔfa bi baeɛ ɛbɛgu asomafoɔ ne n'ase Ɛna Petro bu ase Anania sɛ, ɛna honhom a Yesu de dua Petro mu no wɔde bu Anania sɛ Anania, Anania adɛn nti na Satan ahyɛ ɔkoma mu? adɛn nti na Satan hyɛ ɔkoma mu Sɛ wobɛdi atorɔ akyerɛ Honhom sɛ Kronkron. bɛdi atorɔ kyerɛ Honhom Kronkron Na wɔyi asase ne tiradie ne bi asie. ae na Na ɛwɔ wo hɔ no, ɛwɔ hɔ no so na ɛnyɛ wo deɛ na anaa? nya wo de asase no woyɛ kora no so ntɔn a ɛfa hwan ho obi anya wo hwee ɛhɛn Na wotɔn yɛ no nso. wotɔn yɛn no nso no Na sika ni ne wo ne nsɛm sika anaa? no wɔ wo nsam Na adɛn nti na wobɛtumi abɛkyerɛ wofa saa asomafo no sɛ medeɛ mentumi fa no sika no ama ɛmɛdi atorɔ ɛmɛdi atorɔ Yes. enti bere a mpanin no hyia ɛwɔ bepɔ so na asiw yie no wɔn ka ho asɛm ɔsɔfoɔ mfa sɛ zona pasa mfa sɛ ɛna district pasa mfa sɛ ɛna region mfa sɛ ɛna deɛ aka no ɛmmra headquarters ayɛ pɛ ayɛ mmra honhom kronkron ɛne ne yɛ adwuma no asom wɔatwerɛ nhyira nka nyame daa Amen. honhom kronkron no a yɛne ne yɛ adwuma no wɔatwerɛ yɛnkɔ baaba Ɔse na adɛn nti na wofa saa adwene? adi nti na wofaa saa adwene Na ɛnyi nipa na wadi atorɔ akyerɛ wɔn. ɛhɛn Na ɛyɛ Onyankopɔn a. amen Amen. woyɛ w'adwene sɛ wodi atoro akyerɛ ɔpani Thomas ɛyɛ Onyankopɔn a ɛyɛ honhom kronkron na deɛ Na Anania te nsɛm yi no. ɛna nane ate Peter nsɛm yi no Mpofiri mu a mpofiri mu a ɔhwe ase wui. wobɔ nsɛm ma ɔhwe ase wui anka yɛ Nsɛm kɛseɛ paa. Nsɛm. Yes.
Yes. When more the I am to dear my and you pass 3,000 at to toy and if you have it in there, they've been told him. Now, so the one to toy and that's all cost. Yamidi, I can't believe. Yes. Enti dia we are agents we yansa for. And fa bibia enya wo dia, and fa bibia yam fa ma. Yanko baba. Na ehu kese ba wona wote yi no nyina so. Ehu kese ba wona ya te woni nyina so. Asi wo yesi ka yam fancy dan. Pa. Enya dan si esika. Dabi da. Enya project sika. Dabi. Enya safuduma esika. Dabi. Aya sofo esika. Ampa. Asofo a ehwem na yedi ahokire ehwem no sika kakra bi a mode ba mi adi ya to patru agu ye ka mu no anu so mu wiawia Simo. Nsranka yameda. Amen. Anu so mu wiawia. Anu ose de ena mrantie no eso ri tetere no achichire no na wodi ni fredi kokosie no wodi ni fredi kosie no na eba se ebeye no hwere miensa achire no hwere miensa achie no ena ne yira onim de esi ye no eba o ne yira onim se ni kunu unu eba mu na Petro ebusa ne se ena Petro bisa ne se moton asase ne je saa na moton asase ne je de odi ukunu de bae na na ka kire me ka kire ena obani buasi Petro se ena ema kasa miura me ba chew ani de odi bae na enu anu no sa Amen. Amen. Uncle Baba. Ena Petro eka kire oba ne se Ena Petro ka kire oba ne se aden na maye nokro aden na maye anokro se mo ba be so urade ho ma hwe na mo be so nyankopon ho ma hwe na hwe ai won wa okosie wukunu no oni akosie wukunu no na ne ma gede fan oni mu sie sie ni kunu ne na ne won na ne tieti apopo ado ai na won so wo be so we fire di saa wo be so we fie di saa Janko Baba na amunu mu ho a ai onu so hwe ase na owi amen amen ayedin Pani Sofo Penny Eti boni aru agwazo wasafumu inti ayefo pa na Yenia Ayazufu Yenia Alisofu Amen. Amen. Mama be free ne senchene bi aba. Ena oba no nso hwe ase wuye. Na woni akosi eni kunu no bae no ombae no oba no bia. Ombe hunu se wawuo no. Woso onu so fredi kokosie no. Ewo ni kunu nchen. Woso fredi kosie no. Ewo ni kunu nchen. Na ehu kese eka asafumu ni nyina. Ene wona wote ye enu mu nyina. Enti. Ufri ye unhwe ase nwuye. Bibi anyel. Yes. We are watching so ni munyansa che nyame. Amen. Amen. Israel jum ohane ba ko jamu nsia asem na wie. Israel jum wo hane ba ko jamu aye nsia wo se de mani wo asase so no kwafo so tieniye mani wo asase so no kwafo eho sa ne so ne mani wo no kwasam atrofo nka ho dabi mani wo asase no kwafo so sa wo metina me ho die onam pe ye kwan so ni bibia ye pe ai ono no meso me amen na ya to so a die ojan kontompo no antina me dam yes ahima mu ho kontompo ni bia nko sa ye ontina me dam yes asode ni nyawo dia pa Beni Thomas ni mpani fo ni nyame dia sha o mensa no kwa ya ye nhihye ama wa wo afa nyansa
the beef a back door. And you come company for. Oh, A come come. oh, Nabio. More mama and panini achi come no. Afidio. Pass. Many were assassin or coffers. Dear Onam pay your quans one. You no pay your quans. On no mess me. I don't know mess me. Not your chunk on top on. On Tinamidemu. Amen. Amen. And just for you in Munina. Oko atu kunufo. Yo. And ani antu ne kunufo yi. Woni ne nyina wi. Ewubo. Enti ukwa wachi a tu kunufo. No ntwe ne ho fi sa sika ne ho. Sa. No onyi de ye ne dia. Amen. Itu mi ntu onhyira ye da. Amen. Bonsem kasia pa. Fama azenkafo nyina pani. Saf pani Michael. Yes. Kojo God bless you. Kwabena Frimpong. Hey.